Jibrina hame woni beje Ewurade nhyira wo se waje bre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia Jibrina tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidunyame abode enhaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de acheme ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa kwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia ona kade na boka se saa na bibi wo wiase me wo meduma ya Kumase ehwa meduma Abas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na ye ni nkomo e ma hwera ho e mo abamumu medi nyame abode e ba beboa wo na wankase woni beje e wa bra bomu hohomu a aware nyina no obedwane de wase odwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wa be foforo obasa basa de onyankopon ka na semunu bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko ye mfa metwam ensa humfi jesa odna kade aka no ansana Jibrina hame woni beje Ewurade nhyira wo se waje bre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia Jibrina tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidunyame abode enhaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de acheme ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa kwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia ona kade na boka se saa na bibi wo wiase me wo meduma ya Kumase ehwa meduma Abas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na ye ni nkomo e ma hwera ho e mo abamumu medi nyame abode e ba beboa wo na wankase woni beje e wa bra bomu hohomu a aware nyina no obedwane de wase odwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wa be foforo obasa basa de onyankopon ka na semunu bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko ye mfa metwam ensa humfi jesa odna kade aka no ansana Jibrina hame woni beje Ewurade nhyira wo se waje bre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia Jibrina tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidunyame abode enhaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de acheme ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa kwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia ona kade na boka se saa na bibi wo wiase me wo meduma ya Kumase ehwa meduma Abas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na ye ni nkomo e ma hwera ho e mo abamumu medi nyame abode e ba beboa wo na wankase woni beje e wa bra bomu hohomu a aware nyina no obedwane de wase odwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wa be foforo obasa basa de onyankopon ka na semunu bibia wachiwade se wanfa nka no a bibia jo ene anajo yi eba Kumawood TV Kumawood TV aha ene ofidie no eda wonim se eduru ya wada bia odi asempa meje magua na matenem na ya twetwe enkomo a ede nkoso ebebreo enkomo a ede yedi ebebreo enkomo a ebe pegyawo ewo abrabom onse de bia na meka asem bi kire o se wiase a yetie ena wokwa yeti wiase nanso enye wiase eti na esi sunsum ewiase eti se sunsum wiase na etie dia na kire se ye nipa no na ye ni sunsum ene tie ye ni nsamanfo na tie ye ni ensuo atumi wom na tie ye ni enua ene tie edua kasa ensuo kasa asasi so a yetie kura no o kan kyerɛsɛm no a asasi ewura etinu ne ebeye bia no eyesunsumu ne de even so ko abeyi kingdom kura no a yebekum obi kura na yekum nipa no osunsumu ansa na epie ewani kan so eti ebasa no a
na wo se onye obi a ono so akwadere wa ben e wo sunsun mu a obetimi aboa wo e wo sunsun mu efiri se adwuma na wo ye no eye ope na ade ye adwuma no eye otire mu po se adwuma no bekoso na wonya bi di ahwe oyere ne obusua na so this is whereby obi so te ba bi adwuma na wo ye no wafa ho aho ye a eye ne ya adentia wadwuma ekoso otumi sorry tiawo otumi tu aduro tiawo otumi bowdua otumi kasa tiawo otumi ye niema bone a wonye ne hwe ho ye na hikeke ene otumi edi tiawo enti wo hono ma ewo se wani wei oma eda ho oma eda ho na material se upe obi onim sunsun mu asem na akọ ne ntene nipa na timi aboa na odi asempa eya na eme de se yedu ya wada bia yetu ye nsafre nipa omunim sunsun mu asem a omo so omo ti sunsun mu kasa ase a sensuo kasa a omo te edua bo ha kuhu omo te bibi ebeye bia na omo te se asem we sei ni sei ene kire eti na ya wada bia no ye fro panyi ba ko no so akwadire osunsun mu na ye no no ahia na ebusa ni mu nsem na ono so akire ye ne ekoso e wo sunsun mu obetima kan baifo kampani esie yade bi eda obi so obetima tro so yade we sei ni na ba enti emfa we nka na ayare samara meda was say opidie ne eda na ohwem ye frem odi asempa ena obade adawroma ye nsa ka opanyi kese e wa hanomo ye frem Reverend Agyapa a oda Agyapa Miracle Worship Center a e wo medroma about junction me say wonye ho e wa fidie so ena obade adawroma upon busy schedule nyina no wajai aba so orunti ono ba ba twetwe nkombo na wo bie wani e wo sunsun Reverend wa ha me ko ne nten na ye di nkombo na ono ankasa watu no ni mutu na wa kire ye ne ekoso e wo sunsun mu erise ne ma nko ye kura na Reverend kasa wi a mebusa na semba akọ asem a ahwefo mo wesa e di asema no eno e na mebusa Reverend me ne Reverend eni nkomo Reverend akwaba odi asempa me joso me pa chobo kodie me ho ye ye da obade ase me ho ye pa ya na wa ye soronko me ka say for young for man good say man say young aya na o secret pa ni say asem we de bia mebusa o Mr. Nyankopon de di ka Mr. Nyankopon ana me bu mpanimfo me de di ma mpanimfo me bu mahemfo ana me gima mamre di me gima mamre di ana me gi amane di amane onso di amamre me mamre ene mamane me gidi so de ase ana me gitum de Nyankopon ayeme de so de ase so obo bibini na e Ghana ni good na me bu mahemfo ye wahemfo Nyankopon be tietua ma wuya no na wa ma ye nsuo me bu nsuo wa ma ye nnua me bu nnua wa ma ye asase me bu asase tumi a wode ma me no wa ma mahu niema bi ani so sese me bi sa ne bibi ma me ha me ho e ba se me yare a wode nnua ne haban e de ama me wode nsuo ama me na wode tumi bi atu nsuo no se nsuo no onimu ayen na so obi pese wo ha yen so a yemfa nsuo ni ha no se obi ha me na me pa me fre nsuo so bofo na me de na ha no na me ho ato me me hia mo a ma fre nsuo so bofo se bi ade bi o ha bi onfa me so mo awo bi so de ase onam nuya so onam haban so asase honhom e wo wi ase nyina no manage o mo ho very good all right enti ema anytime bia no bia a menam bia no me mpanhwe eda me wuo no na Onyankopon a ode me nkwa e hye me nipadua mu a me ba wi ase no na ono a na wo se wasan so age all right na ono a na wo se wasan so age aha ye Kumawood TV yenya Reverend Agyapa e wa ha Reverend Mami Musa wasem ya na ta kan sem bi se Ghana a Christian country obi a solia Ghana a Christian country Ghana a Christian country enke kama ye se over Ghana a Christopher or Ghana no bi hwem abe 70% ene a Christopher
na ye fancy ye nuanom muslim fon say bia be 20 na ye nuanom na form so mugu nsan so be 10%. De bia Christopher bom paye de bia Christopher say ye bom paye na so ade a me hu ni say still am pai bo na ye bo ni nyina ti no reverend man koye aduma nkoye sikasemu nkoye ni awo bia ni campaign kura no enkoye tie say e kamia is a Christian country den kamia mi hu yodi asempa mi hu yedie eye nyankopon manya e wo senka bi bia obeye bia ekoso nanso ne nipa won twetwede e wo Ghana titru a Christopher good me pato me bo titru a Christopher a yesi ye bom paye atere nyankopon a Christopher bebre e won twetwede Reverend Adentin see a Christian country a Christopher man nanso still ene man koyi Adentra medase ani asem bisa ode bisa na wa man tia tiefo kakra hwefo kakra mo tie o ma mentia wura Samdakus adwuma wura na ma chia production fo nyina obi ajo so mentia of mame Leticia na mentia me wofa amofa da tu ai o bekoya abodo me wofa penny so amofa o hwe me pa awo brikum o best wa brikum me baba ko so friends say diaso efe o say diaso diaso kwaku kufuo on so hwe me betia na tia ahwefo nyina obi a wo hwe obi a wo hwe me bia asofo nipa bia wo hwe me so ye sofo so ye konfo so ye kramoni nipa bia wo hwe me no wo tia obi a me tia wo nyina na asem na wabisa no yenkoso hu hia pa hu hia ahwefo na awesa ahye ma no ntina me bisa no on say Ghana ha no ho ade ba ko a metimi hu ni say say eyen hwehwani mu nya me som na suatra so minim so dia se onye esum mesuma no wo nkobi nti metaw so dia se eno ka ma ye bre ye nje nyankopon abodi ani tie de ne say ye sign asase so niam nyina ho ne yakọ straight to nyankopon nchen akaka kire ne say o ma ya wareye o ma yiska o ma yedwuma o ma baabi nda o ma ya niam pa sanso de enya dwuma ontumi nyai asase ho ontumi nya nnua ho enya nsuo ho enya nyankopon abodi ho enko straight to onyankopon e wo soro asoro mu soro nye dedi kan nye de toso mienu asoro mu soro se wo ko no ho ma ko hwemboa dabi no on se onyame bo wiase no wa bo wiase atoto niema nyina de gu wiase awie atenensa firi ho asase so atie asase wo ye tiso no onyankopon nye nipa no di atro wa bo nipa abo asase so niema aba honhom aye ne omo ntena omo a omo mu aye ene omo ha aye wo pesa honhom ne hawa obe haw wo pesa honhom ne buwa wa obe buwa men so mi wo honhom ne bi e wo nipa dua so enti se wo anye honhom na ani amma de onyankopon de ama no wani anso na wo gyae se wo ko straight to onyankopon nchen ya obebo mpa ye 45 years unya mu aye obegas onyankopon ni wiase wa na wadi hu abro obebo mpa ko si bra bewuo mpa no wo bo no unnim na kwan ene na kade ene na sede baabi ese wo fa no se eprono da kwan eprono da dan na no gate da no na wa mfa gate na no Yesu Kristo ka ho asem wa mfa gate na no na ko huri fa baabi a oye kromfo so dia se enti untumi nya sa neme wo ho enko straight nyakopon nchen me de Ghana ha eye mfa to ho ye wo mampani awo mai we mu so dia se untumi ntuka enfroka straight to castle se wo ko ne ho no mo ewo bra unko baabi a unsi obi aso se mi ko hu no adan ya me nya dwuma anye me wo waba mu anase me wo party mu anase me to abama me nya dwuma anye enti ma dwuma anye untumi nko ne sa ma ne nye utuma no pa unti ene ma ne nwini ye but ekwan ya so fa so de ko untumi enko ne nchen enti wo na so afo odo ma tutu kro anu wa yi kodura assembly man ana meboa good enti untumi ntratra niema bi enko straight ne nchen enko bi sa niema ama won fe ma wo so dey ase ti anytime bi ya no we you say be san wo kwam ye be san wo kwam afibedu
afi beso afi bedu afi beso time ne ko nyina so na wo nyini ye de bre enna emfie enhyehyeye abosome na wotwe ane ye de ye ne ma owiase onyankopon na atoto ene ode ama ye but ye se ye mpe ye beja ho na yakọ ne nkyɛn wabɔ wiase awie onyankopɔ abɔ wiase awie atene nsa afiri wiase ho oni obi ani twaka biom ɛda obɛba no na ebia obɛsɛ wiase ana obebu akonta ɛwɔ ne nkyɛn sɛ obɛsɛ wiase biom sɛ wɔnsɛ wiase biom onipa bia ntumi decide ma nyankopɔn de ɔpɛ no sɛ o kan sa de a me odi asɛmpɛ o sɛ convince me sɛ intima yɛ mompae ana man ka se mompae na mpae be na wobo mpae be se o se ye mompae da ye mre ho ewom ye bo mpae da ye mre no mpae no mpae de he na wobo no me bo mpae e de nti nyankopɔ tie me e de nti me bo mpae na me tie na wo de bo mpae won tie wo na se mpae na me bo ye bi na wobo ye mpae ahodo de bia me taaka se obi du obi bone no person bo mpae bone tie ano enche na ye adwuma because onim na kandeye na adenji na wo de wo penhira na untumi hu na kandeye na o jeze o bro nsam na obi ebi wano kwa na ofi se bia wo eni nso ade empaye utumi dika ukoba utietem kasa basa etire otumfo a etwedi ampo nyankopon a wo bo soro eni asase a na nim na chi obi ani ho ne mo a obi ni nche ni monyam no o kasa rough ade a kire no sɛdeɛ wopɛ fanidie ɛyɛ deɛ woyɛ fanidie ɛyɛ adwuma na kɔ hu sɛ wɔde brɛ ɛne nna na wɔde yɛ nadeɛ wopɛ sɛ wɔware a tie nie sɛ wopɛ sɛ wɔware ɛma ho tɔw a yɛwɔ bosomi a yɛde ware ɛwɔ mu sɛ wɔahu sɛ abosomi no yɛde ware wɔ mu no a bosom no ebi wɔ no mu aware wɔ mu a wobɛdi yie yɛwɔ bosomi bi wɔ no aware wɔ mu a ɛyɛ ntɔkwa nko ara na no yere bɛnya yɛwɔ bosomi bi wɔ no aware wɔ mu a wobɛwo awoɔ no ɛnyina awumawo nkwa na obewu ya obosume ma wale wo mu a wadwuma nyina besɛi ya obosume ma wale wo mu a be ma ne bewu ana oba ne bewu ya obosume wale wo mu a awieye ene be yie ahyase enye yie ya obosume wale wo mu a ubenya asumdua kosi bura mu be fa asase wie so enti se wo nsa de we ya na aka nyame abode nyina wie enti se da pesa wo ye na be ya enkanfo denko ana bode denko ni nyina so aduane saa na menkan ne denko ni nyina no ye woni taste but ye aduane edigu yeyam ana meboa anti se wa hu na kwan o nante a wodi ka tu benku nifa ansa na wotu benkum ye nante tu nifa benkum wie ene atu nifa wodi pa bia wo start ya nante bia no otu nifa awie ansa wotu benkum anti se ye hu saa de ma no ne amfa amanne ne amamra nka ho a onyankopɔ ahyira yen dada anya fa no be hyira yen obo wiase wieye no odi nhyira nome sika ohia enome yade ni nyina wode agu wiase se opesa wonsa ka bia wonsa beka ompesa wonsa nka all right opesa wonsa ka bia wonsa beka wonsa nka so wonsa nka na reverend me hu adwo amansa ne ho ye mefe me pese me ware no ne bia fa ne say this month ye wo mu yi ma ware adwo amansa eni gina na ware na gu eti no o pa kire se sa month we na me ware adwo amansa wo mu enye good ti na ware na gu ana good wa hu bosumi papa so hu bosumi papa ya de ware wo mu awia na wa ya adwuma e wa ware yinum wa bɔ ho ban eno ano no uni problem ban bɔ no na mpese o chi na se wunimu a na oba reverend Japan nkyɛn saa ban bɔ no a ye bɔ no ntira tete no se obi kwa aware abusa pani tenase na empanimfo atwa ahia ne yayi obi ɔta aware n'akyi be ma de ne oba de sorry ase na mamre ne amane ye adwuma ye mfa sika nko ene kwa aware that time ye de nsa snap eguso snap ne ye nom ye de to for the bi asem 70 ye de to no mo na fei omo de snap ni bi abom paye tie ne yo omo de abom paye afre bosomenum ahonhom a ewo mu a ombetumi atamochi aboa a onyankopon ahyada ye no se ommoa for aware na onta aware chi kosi bra aware ne begina enkosi bra mo bewo mba enkosi bra mo bedi yie na mo ntenase enkonkosi apini aware ni mu no
na mpanimfoɔ de nsa gu fuma bɔ mpaeɛ ne ahyira mo nti mo kɔ awadeɛ no mu no ɛyɛ dwodwo bɛbɛ wo mma no mo bɛkɔ school ɔmo bɛwie anya adwuma yɛ obi tumi wo 20 30 tete no obi tumi wo ya wo 25 enso ɔhwɛ ne ma nyinaa so nyini kyɛɛ onya nananom nkansoa batenne esanse yɛ de yɛpɛ ɛware na yɛyɛ asɔfoɔ yi a yɛaka nkyerɛ nkɔfoɔ sɛ Yesu Kristo nti bibia ɛyɛ normal emra bi anya adwuma bi Yesu Kristo nti bibia yɛ normal ti de yɛpɛ ɛne yɛyɛ no ɛne yɛ nnɛ okokeme kɔyɛ aware eguo Kristofoɔ de dɔɔso kyɛ wɔn a yɛsɛ fam wiasefoɔ no na hɔ ne wiasefoɔ yɛnim yɛnyɛ ti wie ase emre ne na ɛne hyehyɛyɛ mfie yɛmfa nya adwuma the same as sana adwuma teɛ wopɛ adwuma a ɛnyɛ de ɔpɛ na woyɛ ɛwɔ sɛ woyɛ biribi ansa wo sɛ ka adwuma woba kɔbɔ bank besia wo de bɛtɔn adeɛ wanua wanyɛ ho biribi wobɛyɛ sika no bɛhye gye sɛ wodwane firi wo dam ɛnte sɛ yɛbɛtaataa wo w'anim bɛgu ase ɛnti adeɛ biara no ɛyɛ berɛ obi bɛtumi aware bosome bi mu ɔnwo ba obi bɛtumi aware bosome bi mu na bia oyi sɛ yɛbɛsɛe obi bɛtumi menkyerɛ wati India sɛ obi ehwɛ me na wakɔ India daa deɛ meka wobɛ confirm ɛnyɛ time bia na ɔmo ware o ɔmo hwɛ berɛ ɛne nna ebi ɛhwɛ wia ɛne yɛde aware Onyakopa ye ni bibia pɛpɛpɛ de ama ye si yɛmfa nyisu ni yɛmfa nante wiase ba de yɛmpɛ ne yɛsan ho yɛbɛkɔ so abrɛ na mebuso asɛm baako asɛm bi a ebepie manim na lady bi ni su ɛna ɔde baayɛ ɔsɛ abrante bi hu no ɔpɛ so ɔware no na ɔmo yɛ ho bibia wie no sɔfo no ɔba bɛhyira ware no so no ɔka kyerɛ ababaawa ne sɛ ɔno papa bebusa sɛ ɔde nsa ebeba ne nneɛma o matotɔ na ensa ka ho nko ade aware no o nhyira so wonyae efiri sɛ nsa ka ho no ɔno so no ɔyɛ sɔfo enti no nhyira aware no so sɔfo a wɔse bɛɛma no ɔbɛɛ ware ama busuafoɔ sɛ ɔmo ogye snap ɛnyɛ ɔbuka na agye ɛyɛ amamne ne amaneɛ na sɛ wo sɔfo wɔse snap ka ho nti wo nhyira aware no so a ɔnkɔ ɛnyɛ sɔfo na menhyira ba aware mu onya no ɔnkɔ ɛnyɛ sɔfo na menhyira ba aware mu de o menhyira ɛba aware mu bɛɛma ne papa ɔbaa ne papa bɛɛma ne maame ɔbaa ne maame ɛne abusuafoɔ ne mpanimfo a ɔmo ta aware n'akyi ɛna menhyira ɛba aware mu na sɔfo mmere yɛ irim de bia yɛnyɛ sɔfo no kukuta ba yɛ mmere yɛ irim yɛnku ɔmo de bia yɛnyima yɛkayaka deɛ yɛmfa ɔmo akyi ni nsɛm hunu kwa nipa ne kora ɔno bɛhyira aware no so no wonim sunsun bɛtaa n'akyi edi n'akyi wonim no miedi n'akyi wonim de ɔde yɛ ne yere wonim kwa ɔnam so na nsa asɔre kakraka bi emu sɔfoɔ ɔno ne yere n'akyiɛ na kwala maame na kwala ni maid mɛka ne saa ni maid ɛwɔ som no sɔfoɔ na amfa no nyinsɛn ansa amfa dura ma akora na anom sɛ ɔnkɔ yi ntungu yanka news ama wiase nyinaa sɛ ɔde aseɛ nti awareɛ mu nhyira yɛgye no deɛ ɔde nipa ne baa wiase nsɛm papa no te aseɛ abodwotwerɛ mu na wo hyira so de mawa enum na enhyira nneema pa ɛwɔ yɛnyia ware mu nhyira ɔsɔfo nsɛm na sɛ metiwe na sɛ ɔhwɛ a word de kure ho nhyɛ de hia saa o na yɛ nanam tete no na we wɔ hɔ yɛka ware a na wedding saa na ɛwɔ hɔ na baba we so se wanyɛ no wedding a ɔnware yɛde obi kuro mama mmerɛ ɛna ɛbɛyɛ yɛdeɛ ɛntina yɛbrɛ so ɔde aseɛ ɛnnɛ abrante anya sika kakra obɛtumi aware na sɔfo aka kyɛn sɛ we no deɛ engagement nti won kɔ ni fie de engagement o wi a wasa bɛyɛ blessing ti won tumi nyɛ saa de aware no won twam oba no tumi ware na ogu aware no e ka be bɔ ne ya asa bɔ ne ya enya hɔ na me hɔ wo de yanka quotation kakra because na be ba afrefo kakra bem na ya hwɛ ne me kakra be pa chaw yanka Ecclesiastes chapter 8 verse 1 e wi a ne akan bienu aka ho Ecclesiastes chapter 8 verse 1 Ecclesiastes chapter 8 verse 1 ye bre asif se nyakopo ni wiase eso nyame wo ho onyame wo wiase wa bɔ nyama nyina gu wiase wo ma tene ba bi ana ye ha ho saa ye ha ye ho saa ye nim de ye fa yanko Ecclesiastes chapter 8 verse 1 o se why not say onyansafo on say o ka se bi wo ho Ecclesiastes chapter 8 je me ka wa hwa won ti ase why not say onyansafo na hwan na onim asem asekyere hwan na onim sema me kan asekyere onipa nyansa ma nanim hyerɛn onipa nyansa ma nanim hyerɛn nti dia me kan ye nipa nya na ti ase hwan na nim ase kyere
enti ye kenkan niema bi ro yehu ase kire yenim da ye de ware ene akyerase yenim da ye di pa adwuma ene akyerase yenim da ye di oyi ene akyerase ene akabom ukeka yesi abosomsem onipa bia so wanfa amamre ne amane anya adwuma no ti wiase ba ya ti ase awuo Yesu Kristo kura yesum no nipa nyina di na chi no ono kura ya amamre ne amane ma no ye ya amane ene amamre e ma no Onyankopɔn chiri amane ne amamre na se Reverend esro Yesu time ene esro ye mre time ene o kan ye be ka tro se ye wo computer world se ye onimdie mremu ye wo Yesu time ene wo na time na ye se ne na chi ene ye nya na chi die ase ye onimdie dabi ya nya ne sa so dia se yemfa mra a wo wiase emra e wo wiase e wa mamrem e wa manem anya adwuma ene oba tumi kwa ware hwene de kwaso se de memesi kuma onne hyede no okunu no adwane onne nam no okunu adwane wa wana ye no hade no okunu no adwane because ye mompa ye ntaachiri ye nye amane ne amamre ntaachiri ye hyira so aso dem keke ni ya hye sentale kwa chakese ni ya peja ye wia ni anom drinks adokodoko de ni ya di fried rice ene nam ewia ni akwatena fie sunsun be na ba ware no ban sunsun ben ene ba ware no ban enti be ma no to no abufuo betuma be wura mu ntam one day pe no de seke akunu ene yase mesi ye oba besia be ma ene oba te wa wo 6 months na be ma timi atwutuo abone yire na kuna to atwena kola 6 months we gya no ho we eni hwan ye ware rough ye ware basa ya twutu niema nyina gu yankan we ni ya na sunsun fi bi na teye kira e hye be ma no kutupa entra me kira no se amamra ni amane ya adwuma sa ni wo ye enkoso da sorry ase de den saye no ye mfa nsuo nye mama ya nyintum Jeremiah chapter 6 verse 16 wasiye nko gina kwa no so na ye nhwe na ye misa tete atempon no ba bia kwampa ne da na ye mfa so na ye nye home ama ye kras ya anya sa de a ne ga se ai ye na nam tam ye kolo na de fe de ne abie dia ye bekoso abre ye benya dwuma ye enkwa wie ye ebegu ye ntumi emobra ye ntumi nware ye ntumi hwe ye ma ye ntumi ntrase am ye ho ento ye da ye nya asomdue da because ya to Nyankopɔn mra a wode ma asase so ato atwene ya ye overtaking kwa ne take bia wote uhu nyame onko ho so dia sente niam odi amaye no ye mfa ne ye ni nso wose de oyi a kire no ene ye ma ne ye nananom dia na de odi asie die ye twa so nti e wose de o fam oyi a kire no ene ne se de ye adwuma sunsun muti nsuo so odi asem sunsun muti asase we so na se wo ye bibi ayara me ya wujira asase we so ene ye yi asase boni aye wujira asase so edi aduane wo so esidan se so enante so but ye yi asase boni aye obi ka se obo mpa ye kura fra asase aye be ka se wo ye bosomfo na bosomfo no ene sei na sa bosomfo ne gunsa asofo ye gunsa sofo gu mena me ka kire wo ene me ni wontira sofo kura bible uko bible mu a tete no uka Exodus mu a obugunsa e wa so dem mena me ka na bone omne dia hen bone omne dia hen sofo de so de ne bible na be kura na ugunsa de ye bible no ensema wo mu no ye de adwuma ensema wo bible no ene ye de adwuma moma ye nsusu na ye nya kratasam ne kenkan sa na ye famu nsam enya adwuma ogunsa next week me ba me chechire ma kire wo yan kan Ecclesiastes baby am topic no yan kan Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 15 na ye wi a yan hwa de wa ha last one bi wa ha verse 1 to 15 Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 15 o say ade biara wo ne bre good ade bia o wiase bia wo bre a wa hyehyɛ de ama no nti wa hu sa bre no a o mistake pe o boa ebe hawo wa hu sa de no se baby a ubie car engine so a broni no ye car engine no o baby a di nsuogu ana meboa ye o baby a di oil gu ana meboa ye o baby a di petrol gu ana meboa na sia no oil no ye o baby a di gu nti se wa hu ni nyina fa ngugum kakra na ye se esan se ya car na wete engine dem iti baby a di nsuogu no ho na di petrol begu a we ubetumi ayisu car no that's right
sanete o da kinkani enko ya bre ni teme bi time kakra ntino Osenka 14 years ayi mu ba ko o se ade biara wo ne bre o se ade biara wo ne bre a wa hye no na ebre wo ho ma adwuma biara e wo osuru yase awo wo ne bre good awo wo ne bre nti obusumi a ware wo ma ya wo awo wo ne bre yenko ento o se ade biara wo ne bre e wo suru we yase ya wa de bai wa sama ye nti ana wo ko soro ko biza na sa wo de enim so ba bia nyinsen 9 months na month no so wo enti obi akwa ware no wo na bible ka wo ne dabi obi aware 40 years onya awo wa biti month na biti no onya nyinsan dabi ti na wo ngoye Ghana ha mame che wade kakra bi on say ye obre ene bosumi ye dodo afuo ai oni mi sa ye obosumi ye dey ye dodo afuo good abosumi nu na do afuo a ebe ye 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 obosumi ye dua bro wom so obosumi nu ya ubia bro ebe ya na ye obosumi a ye dodo adua no baye setam no nsoin na udua enye yie nyakopa se ne bibia pepepe e na oka o de kana to aso nya hwade kakra kan to aso o se ewuo wo ne bre ko na ote wo ne bre na de wote no no tutu wo ne bre ko yanko de kan ko mame kum wo ne bre yan to aso na osa wo ne bre yan to aso bubuo wo ne bre yan to aso na osie wo ne bre yanko esu wo ne bre yanko na sere wo ne bre enti sa o pesa wo wale busumi bi ma o sere ya obetumi asere sere ye no time aye de ware ye de adwuma ye de bobra wonsa beka to aso ne yanko na abobo die nso wo ne bre obetumi aware oba bia aware wo hwemi o ware ye ne ho nton ne da tama na mo twempra no munya ware ye no na somdwe wom tama na mo twempra no na somdwe wom omo ware wie no from day one omo ware besin ne on ne ho nton ne da odi kwa wo men every day pressure da no so na say duane ni so be enya duane ne so onya somdwe ne ho nton no ateti bia ba awade num awade num problem bia ba awade num yanto aso ne yanko na asa e wo ne bre abo tuguo wo ne bre to aso mamie na abo no baye wo ne bre yanko na atutuye wo ne bre yanko na tuye antitimu wo ne bre ho ya adwumafo nko ade na adwumafo nko a o de yanko ohwehwe wo ne bre yanko na oyera wo ne bre yanko nhweso wo ne bre na otuguo wo ne bre yanko osone wo ne bre yes na apam wo ne bre yanko komie wo ne bre na okasa wo ne bre yes odo wo ne bre so pese o ware na kwanya oba bi akwan ware asesa wabodam wakwan sa wa hu ne bre wabodam be ma bi akwan sa ma na dwuma sai wakwan ware no bisa oba na tete ni sa wa hu ne bre enso bia ware atena se ma na ni agye o de yanko se odo good etu wale be ma no ono wa very good asumdwe ma e be dey odo your time your bre your day your month e fra na panu nsia kosi anwumre no nkono time no nyina wo de ye nti mpai bokra ye bo no ye mo de time bi asa o onyakopa bofo sane ebre ene na ebre ene na ebre ene na hono o wiase nyina no eye bre ne na nti o kai a hwe even bi de Ghana Kumase Asanteman nana wadawro ma mebo ni akasem me na wote kokko so ye woda ye fra na akosidaye ana meboa kwasire ba kwasiada beda kwasidaye ye okukude ye ofofie ana meboa ye wa ehia ana meboa de bia na ekwaside de bia na ekwaside de bia na efofie good enti se wa hu sa niema no anya ntira me se yenko back na yenko sua niema bi ye ho beto yen o de to aso yenko na odo wo ne bre na otane wo ne bre otanse wo ne bre akudie wo ne bre na ahosomdwe wo ne bre mfaso ben na de oye adwuma nunya no de obre ho good yanko to aso mehunu obre adwuma anyankopon de ama nipa ma wode ama nipa ma se woni mbramu ewo mu sanka ye nimre wo mu yanko wayo adi nyina fefe ewo ni bremu enso odi wiase ahye wona koma mu what enne wiase ye nima wiase akoma mu yanko anye saade anka onipa ri nhunu adwuma anka ye hu cha ni man so fa so ntina ebre ne na ye mfa nya adwuma awo ye finfiti ase no ekosi awiye nti waye ni bia wo mu di amaye nti ye nim wahyehyɛ ɛna nyina nyɛ pɛ adwada ebrada ukudada yawada efiada memenda kwasiada ɛna nyina nyɛ pɛ ɛda bia ne din ti yɛfa bibia mfrafra saa yɛ ka me ka sunsumu asɛm na akyerɛ me pɛ sɛ wodi yie me pɛ sɛ wo tɔn
me person aware ye adwuma me pa cho adu 15 no kasi 15 no kasi 15 kasi 15 say adepend ho emanipa yes ji se wo ma won anije na wo ye won kwa na nyina afei eno no jesu oda to aso uwie ye won kwa na nyina na ye yie onyakopo percent ye ne je na ye yie yan kwa na nyina mu o percent ye yie ne ne je yan kwa na nyina mu ye nyankopon asade nyam ya asade good yan kwa na nyina mu afei to aso okay na so onipa biara didi nnom se onipa odidi nnom du ohunu adepa na hu adepa e wo ne bre nyina mu se odidi nnom na hu adepa obre nyina mu a nyankopon achade no nyam ya achade me hunu se good ade biara a nyankopon yo no good eno na betena hoda good wo renka ho bi eno no na wonyi bi nso enfim eno no enti se ye be hu niema bi ani so a yemfa mre nen asa kesofo akwadwo se ye ni time se ye den yo mintimi hu eno ane kababa we kwa eno kwa why ye we ya for 30 years then when you free na so otwa nyame anim sa wo twa nyankopon ndabai wo twa ne ndabai o so awale no wo fi na ba na wo twa nyame anim e fa do fi ba na wo twa no enya control no mpa no obo enya wo ba bere wanya 70 years e wo bere nya be ma entimi nya ho ade wo ba kokora e wo 80 years na wo nya dwuma nye wo twa nyame anim ye twa nyame anim sa wo ko twa anim o he na yesu ba so ko twa nyame anim o fi keje tia na e ba no so fi na ba o be pono so an kwa di 40 days and 40 nights e ye mpa ye no boy ye enya si nyame anim ko twa Would you minimum baby home every day what you saw them every day what you saw them every day what now saw them as you saw them you must am aware abon when you be aware sani o ka se madwene nya dwuma manyansa nya dwuma manimdie nya dwuma na fa Nyankopon ne ma ode ani wiase ye dwuma afei pepa chaw hwe e ba ne sa nipa bebre be wura nso them bebre be tena so them eyen samanfo nko a nsamanfo nko nti wase ba ne sa nyam se ye nya nimdie no na ye hunu nipa Nyankopon de amaye no e ba ne sa nsamanfo asore ene be ko nsamanfo asore na de wa asore ya nsamanfo nko na eko Nyankopon na aka se yamfa ne niema yamfa nnua eni nsuo nhaban nnua hini ene asase ene abo anya bibi amọ ho ban anse yarewa anyi niema bi amfiri yeso ye wa honhomu a amutakri nipa mo wiase nyame na ahyehye se obi ya oponi anu asoma bi dia ha no sorry ase nyame na ahyehye e wo wiase obi antumi twam obi antumi se no atemuda na onim de obeye wo mo ye wa honhomu wo wiase a ye koye bai ye obi na ni brew wonya na hwe no asore tia wo saa honhomu no obetumi asoma no ma na kotete sa nipa na ye saa de no aka na no atum nyame na ye obi antumi se no enti ye fanya dwuma ye was spirit wo wiase abuo nipa your spirit o wiase ase ade nyame na ye ni nyina pepepe obi atumi se no ye dum ne nam ti so bi tetemi a eno be ma adanse bi asi sorry ase na bibi aba e won sam Nyankopon tumi no eye adwuma na reverend your spirit ya e wo wiase a ebo nipa ade ne nne enipa ebresa ye hu na kade na kwan yes ya po si ase abosomsem enye ya po e be ko so abre so obetumi dikosua ene snap ebo fom frensuo bi ebo obi dua mani wudi a sansu kro na obetumi so de niema bi aka no afra mpaipa ama wo ho ama yeye wo so mpe me pa chao yanka last quotation bi na me ma wo say wo hunu nsamanfo asore no ma me fa reverend number no emma obi hwe sesi a ebi a opeso nya reverend number no ebi a obekọ ba bi ma me fa reverend number no ma reverend number is 0244 277 109 0244 277 109 Tobo Senator 0244 277 109 Mame Sanfa baku enso enka ho ofre we ya ni nyina ade a mepe wo reverend so ofre ikro no ankasa obi amfa no ankasa be fa no akasa ene 0244 027 240 0244 027 240 0244 027 240 Reverend Agyapa nyame bo chena fiada otena se ewo meduma baby a obiara odi efaka bra meduma onye si meduma pa wo se wo pe about junction
yenya kyerɛ about junction a wode frɛ reverend number no ana de oduru hɔ no about junction also opanyi agye kum fie hɔ baabi a nkrofo rent ɛyɛ wedding ni engagement no nyame bɔ kyena hɔ na reverend ɔtena wo how problem bia mimi nim no enti me kanfo ni papa ɛna ama wo reverend now say yen kan baabi yɛn hwɛ quotation bi wɔ Proverbs chapter 21 verse 16 Proverbs 21 verse 16 the intermany pa bre nyina ne yakogu nsamanfo asɔre dem nsamanfo asafo yeni nim de yapo nim de obi opo nim de ɛne nyame nneɛma ɛne na body na hyɛde so no nsamanfo asafo ɛne obɛkɔ because wo si dua nye adua no bɛsa yare nyame ne bɔ dua se mfa nsa yare wo si enye wo si nna ba wo si enye wo si mfa nsuo ɛmoa ye ho na yi yare mfiri ye so wo si enye wo si ntiti asase so doctor kura kyerɛ sɛ medical doctor say wo sɔre no pa na wo wuro mpa boado na tietia fam kekekra ya yare sa enso yesi asase enye papa eni manyina anye papa wo wiase a eba na saa de nsamanfo asafo nsamanfo asɔre ɛna bɛkɔ wobɛgum wobɛakɔgum yo wobɛbrɛ wobɛtiatia mu a wonya fa so mfiri so da kan ne yɛhwɛ mebusam ti aduonu ba ko imo dunsia ɔse onipa a ɔfom free nimdeɛ kwan so very good onipa a ɔfom free nimdeɛ a medi ma wiase ne kwan so no obetena nsamanfo asafo mo obetena nsamanfo de bɛyi asafo mo me printing press madam joy printing press na say ha no na te nsamanfo asafo no ya asɔre sa obebre every day obebre wonyama nkoyie woti ase eso nti ase fa oti ase ewu nsamanfo asafo mo o de kan biem ti so onipa a ɔfom free nimdeɛ kwan so onipa bi a wɔfom free nimdeɛ kwan so no obetena nsamanfo asafo mo obetena nsamanfo asafo mo Jeremiah chapter 16 Jeremiah 6:16 no wɔse mo nko gyina kwan no so na mo hwɛ tetete atempɔn ye na nanam kwan fa so mo nyini ya ɔmo tira wiase wo ye enya de papa sisi dan wo krofrom ashtown dan kɛse bantema ɛbɔ bra ɛhwɛ ɔmo yire no bɔ nkɔkora ɛma mma no nya ase tena pa no ansa na ɔmo wu ne yesium sie pa a obi awu 30 years as every year ye kai no obi awu 80 years as every year ye kai no saa kwan na mo fa aso no ye nkɔfa so na ebenya home ama ye kra yes ye mpɛ na wo bɛ dɛ enipa no onim enti ɔse de ɔfomfi nimdeɛ kwan so no ɔbɛtena nsamanfoɔ asafom mididua bi ba pagya ma me good on sa di we amehu enya haban ya haban good unim na de ban sa di we kuta me no me Agyapa me ti hen empa me ho se empa me ho nyame kopana nyama me ye nipa bia na ye nyame ne boy empa me ho enti we kuta me a wo bi o wiase bia esaya de na kutia nipa no we tumi meme enam we ni ntem emmeme baby am na bia medu nyakopon na ye ono ara ne sa o me pacho me de semra bi ni pa da bi bra ibra good on se semra on de ni aye fa kire semna ni on de aye good we me say wo di bedware won wa ya wale wo mu a ye wale wo mu o mant bi mu a atest anye yie a me ka say et train nam dade so a ehwe si forma ntumi nko bi mu no meme wo sini kwan so meme wo sini kwan so nyame bo ochira me tra so meduma ba bi ade tu dwa no me tra se e wo meduma ba junction obi a enipa maako 25 a ebedi kan aba ho bi wara me gate na no meche we baako meche wo baako be de be ma wo e powder na we na ye adwuma awurade nyankopon we edua maako 9 enkron enya powder fufu a ehwehwam na ebo ni bi o edua maako me se he ni wonnim dia na wonnim hwehwe de wonnim de na wo moa wo so de ase wonyankopon se entena se manipa nsɛw enguo nim ase nsɛw a wade ne daache ewiase ade ya pa ne sɛ wote wiase na nwuye de obeda de obedie de obɛhyɛ abɔ na wonam na wayɛ mɔbɔ abrabom yɛfa wonya hwe abusuam yɛfa wonya hwe ɛwɔ abusuam
ya fa wonya hwi woni pam wo ka asem kura ye mfa wanyini enso asem ye nkura asem animonyama bow bibia sei otumi sayade metumi sayade ah odi asempa na we ye den ya we edua enya haban ah na say kitua bi ni yade ben yade bi ro wiase a onyakopanfo anu aduro anwu haban mu yade bi ro wiase na nse kokoro na ba so ba ye ekum ni pai asofo nhwe animu ye asofo nhwe animu ekogina se ko bompe ko tietie ko bo tonso akaze ko peji paper ayala sabe de bai ye mampani hu se no oman no o se timu se nyame ne bo ye ana abodi nhwe mu no ana twerɛsɛm no kura ka asɛm bi se ye ni dua na ba ne fra ha insa yare enti ye nsan ko back nim tree ye noa ye nom ye fa mpunu nyenya ye fa nya adwuma nunum ye fa nya adwuma ye ndi nuaba ne ade papa ne kan ye no ye start di obi atugo so asofo na o mo se wotete haban wodi bua nipa wo yesa ne ma na aya abosom se o manyina tugo so ribi dandlon ye re ni nyina ye de adwuma ana minim dia na nipa pese o moye ah o ya de se o pese o dan yakoa eni say if you say wa punyakopon ne ma wa ya ba wiase wenyakopon sadi we wenyakopon ka kire Moses say Moses ada na ubi samade wadu nsuo no ho atafo bi taa wo mo pe wakun Mose honhoma me de ma ono eso me bo nipa no me de spirit etra ne mu mama wadwene ni nyansa masadi tumi ya won bibia mu ade opa betumi de aye de ne kuta no wose dua poma wose bisa masem wan kasafo wadwene ye bibi Mose tene poma no nsuo no sisi awo tene poma no wode tene nsuo no so no atwans ne nsuo no mo atwa mienu okobo mpa iko tietiem na mo atwa mienu woni zo afo nyina nante twae afodu yo sa tele pama no wie no enso na sa ka bom ku atamfo ni nyina that is how the nyansa ne boase to se o kan no first reversion no 21 no yes how the nyansa ene boase to minimade bi se sunsumu omo ye sunsumu foi obi a woni field a o play na minim se bia otumi ye saade na se bi obi wo agudi a ana gold a opese bia otu obetuma ye sa adwuma no because crofo bebre omo fra bi odi asempa ebi wo ye fie wonya site bi omo se machine wo but ensuo na da ono omo ya ensuo ni se ompene nti akoye bibi wo abusua nim eti baby a wo ye adwuma no baby a wo ye adwuma no e na wo se wo ye direction wo ho na niam na so akata no esu bie na se direction no ni man kwa ye da wa mra na menche no okay e simple onyakopo boni pa wo wa boni pa wo wo se entrasem ye honto ye o ba nkase enye nkoa dabi oh yeah sure enti ade bi a wo ye na eye nhira no de opani entoto ne mase de wo hwame no otana papa won sore na wo mra meduma ba bi a wo bi a wo mra na nyame aduma a wo mo takrade pristia bogoso takwa en important zema area ho nyina no on the 9th October ya 9th October ya which is next month 9th October ya me batakwa okay me batakwa bobobo community center ho takwa bobobo community center ho on the 9th October ya bosumia ye ba be wura mu na 9th October bodit omo takwa de nze ma area ho nyina no omo nhia me bogoso ni prisia ofo ni nyina nhia me bobobo. All right, Reverend Sinyameboa on the 9th of September munhia no ewo takwa bogoso mo takwa de nyina munhia no takwa be kasi madua maybe ahoma no na arefo so watimi abawrem no afre mesre wo frɛ wo anye kasa tenten oboni tawo 30 seconds oboni tawo wo fra no lowo TV no na mafawo obie TV how be you free so no ma fa ni power from amefa Reverend number no ma Reverend number no 0244 277-109 0244 277-109 na mefa ba kono so kan we 0244 027240 0244 027240 Reverend Otena Sinyambo Otena ewo meduma Abbas Junction
nyame bo odru abas junction also for penye je konfi baby a man for your wedding engagement no ho na reverend or tonight aka cho say be kese medu a maybe lance no na ahwefo mo so mo afre reverend na all kan sembi enti nyame bo chena no ahwefo de na omo hwehwe firi ho Nyankopɔ ya adom ɔkyena me na o kasa ebi obi wo akiri opo ano a me na o kasa sesi e say de be obi si mu ntam Nyankopɔ ya adom a ɔkyena me pe obi a ɔyare me pe obi a ɔyare jare bia me pe obi a ɔyare yade a no ɔden a wɔso aya enkoda esunsum yade okay me pe obi a wɔse abusua wɔdam no ya tintim ne so se ma ne ye da na ye botaye so dia se ye ma ne ye da omra me pe obi a onyam bo ɔkyena wɔse ɔkwa aware na wahu time wɔse nkɔde wajama aware na gija asai ebon omra die opese otu kwan a wa ya enye no omra adie bia eden no obi bu no kwase age na good ma me fa se mo twemu abrantie bi ofra mi free your friend say Pristia me no ka say wo hwe me okoto asase se obetu gold also asase ne say atam nipa no kan wa nipa 5 ama say to question den and am say and obeba program nti no me de beto oni what say nipa sa no betima boa man mfa ka ahomachi ya mo na no mra ma wona menya honhom Agyapa de nkodi ba bi o okay menya honhom o ma o ni ba kura be ware o abusua da mu o bi kura wo na wo yasa wo na wo be abusua ni nyina o nyahwe nyamsumti Kristo sumti nyahwe nyahwe no odi Bible said oni papa no wanye no boni ma no nyahwe me da me fa nchawo wo nim said odi ye me nye wo be ye me ewi aka yin say ebonsam na ye wo wa na bonsam ye wo me fa nchawo me fa nchawo wo be ha me ewi aka say bonsam me ba me mu akasa obi aka repu akola papa panimu eneme tiaro ko sembi pa papa panimu 80 years akoyire pa akola ba 8 years we no wie ne ni ko gina mra ni mu a no aka kire jeje ne say ye bonsam na ye me sa enye na nia enye wania na wo som na wani na hwe akola we ketekete we ya sebe na se ene wo de na se we wie aka say bonsam wan ye do ko tumbe se 40 years a bonsam so be ko fia o bia obehu se bonsam ba ko jaw eno akoda sa so bia na prison ho bia wa obehu ade ba kwa me pe reverend asem ne say reverend yobi okasa otum se tumi di akire odi asempa mini nipa bebre na sign nipa bebre na me no mudi nkomo but it se papa yi tumi okasa tumi di akire etime dia me ka tro se problem be da so how be da so no nyame bo channel pa ko nchen number no ente bia ebegu screen nanim obetima frɛ reverend ye di nkomo ya obetima frɛ oboremu a mefa o enti no obetime afrɛ sesi nyame bo chena reverend Otenase ewo Medoma Abbas Junction eho ena reverend Otena nyame bo chena oso how biara fabra onye doctor bi was medium a specialist in head, specialist in stomach, specialist in legs, but reverend there also how every problem amani da so say yare according to who go to BSC obi ajusi ka wa show baby aha akaime guy bi also wa show baby am again na we university afi the guy say onye ne so kwa boy to on pe no obi abala so dey fa wi obi abala no so ana obi anyama so reverend yeah hello good evening low video ni kakra why good evening patrol low TV ni kakra you were free so low offer low video no na tie wo phone no so good evening Mr. you near any power reverend nyame watch na enipa ben hello good evening hello good evening me patrol your process me say wo fra etie lowo TV no na tie wo phone na or their friend so entie wo TV ne so nyesa me you free so ye de mra na ye adwuma me patrol
Hello. Me pato yi near Fanny Pafro. Reverend number near 0244 277 109. 0244 277 109. Ofra TV no lower no. Neti or phone no so. Anyesa may you work free so. Obi ani so as Reverend number near 0244 277 109. Ofra ye demre na ye adwuma. Ente bia nemre na so. Etu fra 30 seconds no abonitawu. 30 seconds per no abonitawu. Obi abaso ayemfan. Hello, good evening. Hello, good evening. Agyapa Sawai, good evening. All right, MC Lance in the moon shed and yeah. It's Reverend. My Reverend number 0244 277 109. MC Weather Nintinama Lance no aye kakra. It's Reverend number 0244 277 109. 0244 277 109. And a 0244 027 240. 0244 027 240. Seminar way and a Reverend Eka Huasem Yame Borchana. Or say, wow, baby, on Sabe Kabi. Father will so also Baba Betono. Or say Nipa, Reverend, or say Nipa say Nipa 25. Nipa 25 we bedding Cabano. Reverend say, or mouse are powder way back. Or the Nyama Kumako and Cron and I powder way or say, oh, baby, on Sa Ebekabi. It's a Mekrana. And by this time, I see one Meko. Obiaba, hello, good evening. Me bato ye from saying. Me bato Philip 30 seconds, Casanianco. And the person with the person, the paint and the mouth, then and about what you can make you can and Sunday, the Java, and the person, Reverend also a paper. A poor friend. Reverend say, what was them not say, Sikanunya, I just wait the and sign was saying a bit. Reverend say a poor friend, why? Hello. Hello, good evening. Me pato ye frost and I got a friend. Less than 30 seconds, Bonita Nyonko. All right, Alexander. Alex, Reverend say, Yambo China, bra. What we invest in 2008, 2 years Juma. Oh, who parents, bra, bring the Unia Juma. And our reverends are so being Juma. So I. It's today, Kwakuma to him. Yambo China, she a reverend. Obia Baso and Fan, hello. Good evening, Jaya Frost, and I got a friend. Mate 30 seconds, Yanko. Reverend, low sperm count. Reverend say alternate low sperm count there. Obeden wow. Bible so say young Noras are saying so much. Yambo chance ya Reverend why? Obeten the time out. Be man the over background that's on now when yet. Yambo chance friend no. And the Agyapa no berry. Agyapa okay, good evening. Yes sir. Yeah, Frost and I got a friend. All right, Kwame Yentio, tell 30 seconds. The poor friend. Reverend say a poor friend. No. Why? Wawari near me come on Tiasi. Reverend or say our egu. I was going to become a sim. Your poor friend. Your poor friend. Reverend say a poor friend. Why find a number? No, what it? Your point, your friend. Oh, say, oh, your program. Oh, we are no friend. Why? Obadi encounter. Obi abaso me pato yemfa no. We are friend obefa. Obi abaso na. Obi amaso Reverend number no the personal number. 0244 277 109. 0244 277 10. Good evening. And Pato Frost and I got a friend. Me Pato Yenti or Jacrum 30 seconds.
Oh, Reverend Otinete, or say electrician, I feel no school. When you make Juma pounds or Juma Nema. Reverend, see a point, your friend, why? I want a number no so. Oh, your program, then the course and the bang in our home. But don't mean fancy, we are friend or better. What? Very good. Yeah, that was it. The Reverend number is 0244 277 109. 0244 277 109. A Reverend personal number. And a 0244 027 240. 0244 027 240. Reverend, Yembrene Yaso near Soli. Yembrene Yaso, just empa. The me come out of what in say. Unyame abo wiase. Ahyehyɛ ne men nyina wie e wo wiase. E na odi aba. Olman, what the baby? Ya temuda. E na baba se wiase. Obeba wo ma obi antumi kyerɛ. Me ametia me nim. Sofo obi anim. Sɛ oba be se wiase. Ana o be se wiase. Oma. But me ka kyerɛ nyamesomfo ne kristofo ne obi a wo hwɛ me sɛ. Ma yensusu nye akenkan nko a. Na yemfa honhom a odi aboye wo wiase no nya adwuma na yenyi ahonhom ni ene be so ebe bua ya ma ya free ni mebu me ya kenkan ni sa ya kenkan ni ro tama na yan bible we mfra bro kire ma ya na no munim yankopon wana no munim yankopon no mo trase nyini che no mo fe yankopon na nyame gi wo mo so nyame aka kire ye fra bebe de nkruma obi wu na se bia onyan wu ya that time doctor hospital bi ani Ghana onim o wakotwa de nkruma e de agu ne so onwu ya e koma na wakwa na short time no asori ye wa haban o de so ne peten no ahintin what I say mama ye nyai ne ma bi na ye nyi di Nyankopɔ abonni ni ye nyai na hwan na atwam na ndi san Christos ma ba wias na Christos ba ntia mamre so ni wana Christos ba yenwu amamre ntontwere na nanom no mo sum nyame 0244 277 109. Nyame adwo ochira. Nyambo ochina. Me tena se. Sunsumu hunamu de ha ne bra. Me wo ba me nkase nyame beye. Ana kona kotwe nyame anim. Me de nhaban ana ye adwuma ebuo nipa. Me de nhaban ana ye adwuma buo nipa. Semra na maye no. Obi a wase ya wa no sunsum bia no. Ocha aware ne betwam ebegu. Aware no begu. So nipa 25 eno anu no. Emajibi. Wei wadwumam uhubi gu wadwumam bebi oto ade bebi awoda oh god emma wo se jadi dare ama epamu ahomone for sema ni bidware be ma wo masturbation wo twetwo be ma sa na wo ha woni se kota oda be nkwam wei fa so be ne wo so wo ha woni se kota oda abenkwam Reverend Agyapa na ye ne no edi nkomo nyambo otena se e wo meduma also how be a fabra o do onye dum bet my pass junction no afre Reverend number no sabe ka no ye frame me odi asempa ene enso ye yawo dada sene ye besan hia awrade nhira o na de bia de me ka no ade a me ya ede enkwaje bebre me no eno na ye na emum ni me nya ede problem so embre me no so hwe no akwa akoye awrade nhira obi biala da sene ye behia medafo bidiane Reverend Agyapa beni wahia jebre tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfrimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na dia cheme ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa kwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia onakade na boka se sa na bibi wo wiase me wo meduma ya kumase ehwa meduma